Say, Nkranchen Samano Pain so Odiama ye brasso say ye Adom TV Badwam kase no ebro me mo akwa abason kona se fidie no edahan samno ne yetodwa omu bi ya wo betie nie na executive director da Planned Parenthood Association of Ghana say ankabeya yemfa health education reproductive health education enka free SHS enhyehyɛ no eho ye de mu nsam no ebebro ye bebo awura yenkwanta south ye otimantam no emu abeto edwa se wonomo divisional police station e de nyame anim ni tebia ni mu nyensu tobre mu enwunu gudan mu saa eno ne sembi ena no pay mede bro sa Adom TV Badwam kase shame live on Facebook/Adom TV say go TV na wa channel no ye 119 DSTV nso a eye 280 midin e de afia amankwa tamaklu afia ni de mutie se den samni chemu ankasa ete executive director da Planned Parenthood Association of Ghana abna adobia amwa ede to aban no anim se de oye no eye tinkabeya one for reproductive health education and free SHS policy no ho eye ema ya wo mu ye nyinse mu endom ne ye asimu hormo enema enhye emofra nase sebeya wo mu nyini no wo mu ebehunu ba bia wo mo ebefa ede wo mu ne nsantwafo adi nkomo eno de sansemi etudwa punto obiano ye manipa say yesi ye akwan yesi adan yesi hospitals nyina ye manipa entinu say ye manipa no na se nipa no ntete no so ya ma ya dwen ankoso a obeye mpunto ni bewie no na nipa ni nie pomuden a obetumi ede aye I take advantage of those things enti free SHS no ye de boa mebum say be yombeko school na oma bebo bra papa daachi obenya adwuma papa ye daachi na oma beboa omayin puntu na so se nemu ntete no ene emu enkomo no se yantimi ni oma anka ne ye ne ya nkyere oma sudi a ede ene nsunsuanso ede ba ama omo so ansi oma dwen mu pise ne ye betwen na ye wie school ansa na so omo kokoye na ede mpriwanyin sen ba na chese school ne hyehye na ye no omo ntumi eni so if so onyima okotene fie aban de hyehye aba se sakwala ne nyim na okwo wi a on primary school enso yemi san ho se emaya no modudu osan na etimi san ko school no adehye ya wonomo Nkwanta South ewo ti mantam ne mu se ne manimi ye no aban interior ministry no womo fo wo hunyima ne police administration no womo mra Nkwanta South divisional police station ho enye kura ehian sakraye enso to na enwunu gu wo mo so nti bambo bai na wo betumi anya de ama adehye timpani fomra wona so emeboa wo pesa ban mbesiesi ahama Nkwanta police for no ena said ya haye no enye fine enye fendi ye sra ban se o mbesiesi ahama ye mba ni ba bia wo mbetena afi so ahade enso ani kurande ba no jo mbesiesi ahama bai me wa hansa nansuo no eto babia enyu said ya mekan si yesi police station na che babia adan no nikojina charge office na ehon ye kra enyu charge office no said ya mekan ye entre sebi yesi edan a obi bedam kra no 12 by 12 charge office na anso andru 12 by 12 I was ebia ayu obi dan mpo oko chief inspector office hodie bubu Bakwai Forest District no war forestry commission mu ayo operation bi ewo Oda River no so Sumpuma Forest Reserve ho ama make say ahyen awodo miensa motorbikes miensa ene 5 gold detectors enso wo monsa tumi aka chamfan miensa eno so wo mo anya chamfan duonu miensa 23 eno so wo mo ahye ni nyina ne se wo mo akonsuo no so eno wo mo se no kwaye no wo mo akoho eno wo mo se no awonsa tumi aka won Adom TV kase etoso yakoche pickups miensa za pickups Nissan pickup Land Cruiser 2 pickup baako ena Toyota Tundra eso baako za operation so koso ewo Oda River Forest Reserve yachi motorbikes so miensa ena
gold detector ye nyina ye tag tise wo friend no pepepepe no eno so ye chi enum samre ya report to ama bekwai district commander oguso eye nhwehwemu se obi bia obeba animu bia ye de ne befa mra kwan so sa operation ya so ye kopie mu wo ye nkwaye ba kwa ye fe no Supuma Forest Reserve and also pumping machine small ones ni bi ye che 23 ni nyina ye digya to mu ehye no said they be serve as deterrent to youth well to on agu kwaye no ma wo say ye nkwaye no nti ye gina sa akwanya so ma obi bia waye se obese ye nkwaye no se wonyina ye efri se yeso ye bekoso atata won sa kosi se obegya ye nkwaye na to ho amaye Panifo ye da Greater Accra Regional Hospital se no kura bi animu se wono mo age froster bi ato wono mo hospital hono kura bi ani sansem na nenam monten no nemo mo de won chechire mu aba Adom TV kase etwasui Empayinfo a wonom eda Greater Accra Regional Hospital a Tyfre Honomo Ridge e de atuja se ensem bi amanfo ekeka se obi a wosusu se wo ye Fortster abeda wonom asoe honomo enna kakra nie no enya dia no kure bia ewo mu enkrata wonom ede beto montene so ene wo kire mu se owura na wo kana sem no Some prison clinic ena man refer ya nam so ma aye humomo bosom da neto so adunumiensa afimpinu ene adunumiensa mu no waje no to ayaresa bia hono wa so se ehun ko hia ise wo be surgical procedures ahodo amano wa bra waje no ayaresa bia hono na bra wonum eye saa niama ne nyina ewieye no wonum eyi no e ma ne san ko ene duafie hono krata ni mu ene wo kire mu se kutan sabosom da to so adunu ba ko afimpinu ene adunumiensa mu abra ura no edi enafua adunu wotwe ewa yaresabia honomu ekire no ena wonum eyi no wonum akansi sudua se wonum yaresabia no wode electronic record systems ena ye adwuma ne senti biara wode ne beba yaresabia honomu no wode ne honsem ehye computer mu ya ne senti obi biara sansemi na adwene mu eye ne kesene wo ho no obetumi aba yaresabia honomu na wode sansem no akire no nkrata ni mu ena wada ne die se wonum de waye krado so bibiara sansemi wonte ne ho ase no obetumi aba na waba beji nchirechiri mu sanse wonom de webie wapono ato ho Mayantoa Kasiano so na Kumasi Central Market ready for ya KJTR Phase 2 redevelopment project na kan wombie no womo se aban womo ma wa be abosome kwa abosome mienu so wan hwe amaye de wo ye ne ntam de a womo ankasa bebo awuramu na afei wakodi wonjuma ana wakoton wonema ewo ho ebi ni Adom TV kase edi nkomwe ma jai jeni ngina esgagu ho they say why na meye maye why na meye maye ene ma wo pa be busumi mi o ma me ya ade no ma yeso no ye ba ko bu ni akotenam e ma ne ye ba ko bu ni akotenam se ye de ni abre pa ye fa ni agro ye ni abre busumi ensu ni a adwumako e de Central Market e ma ne se wonsi no wo ja to ho sesa ne kuku ne kaka nyina e koye edwa ba ko no so ada ho ache ya besi ne mpanfo ntimi nti o mo nsam firi ho e ye krofom edwa no Anam se Kumasi eye bia ye didwanti enipa pina na abo apeso e wo kwan ho de adwadifo ni bi kan se ne enipa abo apeso wo kwan bebrebe no anu ye ya ba ko pe ene se mpanfo betimi awie Central Market ene krofrom dwa no dwamtani abedi akire e de ma United Petty Traders Association owura yimano amoa e de ato edwa se ese nyina ba betena monten so ya betena kwa kwan mu nyina makwan ni mo yema yetu ye fire ye ba bia nkonkon diga yesre Central Market Phase 2 ayabosom momra ba ya adwuma no se yatue sika na wiese de aban ane Kumasi mpanyifo ka no a yesra manimu ya pese mom ba ye niemfa ndi bronya adwadifo ni bi ekirema aban na ne se ya bu kotodwe ni asre no
sɛ maya yɛgu kwan wɔ bebrebe nyinaa no yɛ nyinaa kakra ne yɛde te wɔ no sɛ ɛdan a wɔ mu sie a wɔ mu wie ɛno na yɛ nyinaa ni da so sɛ yɛhwɛ sɛ nkaban de bɛba bɛyɛ ama yɛn wɔde sanse wɔ nyinaa atu dwa wɔ mmerɛ a Star Ghana ne KMA for ɛkɔm ntoma pabɔ mu na wɔyɛ nkyerɛkyerɛ mapa de ama dwadifoɔ. Project coordinator ɛyɛ Owura Edward Techi. Ade titiriw paa ɛma adwadifoɔ ne dwa nkɔ soro ɛne sɛ ɔmo nkipo records. Sesi a sɛ wo pesika kra wɔ bank hɔ de adi wo dwa na yɛbɛbusa wo history of wo business na wayɛ na ɛdi na ho akɔhia sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo ho na ɔmo de nkrataasɛm ɛne pen ne paper ɛtu dwadie na ɔmo di ho no. Aban lawyer Penny Ora Godfred yebo adame de atu dwachire Madisadel abrantia no a woso no nyonko mene wie sadi ni tibo mpamu no yemfre no na mra no ba bi eda no wonfanto Adom kase etwaso so na yedemo ekọ enwumasuemu ne Adisadel College nsansemi ekosoi minority spokesperson on education de 2 years mpanifo anim se wonye nhyehyɛ ahodo ya Womu a yetete womu ye wa yaka de ayaya de e wo senior high school mu no ebetimi abrase Adom kase etwaso. In the case of this student, you know, the schools have a limited power. Suspending students or dismissing students, some of these powers are reserved for the Ghana Education Service. So we need to extend some of the powers of the heads of the schools. So in the first place, I think we need to interrogate this matter further and see what is happening. This morning, a parent sent a message to me, and after reading it, I realized that the situation in Adisadel is more than what we have seen in the video. Owura no esan so kasafa ntumu a National Service Secretariat ediama personnel to give them 559 Ghana cedis. That transportation alone took everything. And where the students or the personnel had to look for accommodation, everything went her way. And parents had to support them. So with this new increment of 715, to me, is still not adequate. When I interviewed some of the personnel this morning, they were telling me, well, they can only manage. Wamrashebe Jafiemu so nei wonumo asamai Interior Minister Ambroseri said wamra na womeka bidie womu nkyere house no fa basabasa yeye koso awasawase abato pesiaso. Omanpanyi Adedankwa Akufo-Addo abo Minister of State at the presidency ya wonukre sansuye mashebedwani Tano North Frida Prempedini sesese wono ena Oyeswafo a wɔhwɛ sanitation and water resources so science na no memnenda Cecilia Dapa ya na nkono no hwɛ asoye so ade nkrata betu dwa sɛ wagyae dibire nim ato hɔ no mu ya mampanyini agitu mu no ɛna nam so ɔbɔ maame din sɛ wɔno ɛna sesi wɔkɔhwɛ saa asoye no so krata yi a Communications Directorate ya mampanyini atenaye edebeto montene so no akiri mu a Omanpanyi Adedankwa Akufo-Addo ene aswafo a wonom ehwe foreign affairs and regional integration so any roads and highways aya adwene a wasan so abo Mavis and Cancer Boadu ya woye efigya secretary east emrahebedwani edini se wono ene wokwa akwaye swafo a wohwe foreign affairs and regional integration so abidi akiri ana wasan so ayi Tatale Sanguli emrahebedwani se wono ene oye swafo a wohwe akwan ene akwantempon so abidi akiri enkrate Eugene Ahin ya oye director of communications ewo Omanpanyini atenaye ena nensa ehyase.